Abusia ene de wo man Ghana ye da ya yante asempa ne nyina ne se ye dwontuni okunu ne ya usapon eda ya wansore ya usapon wono ene dwontuni ya woda asomafo band no ano na abaye na kakra ne nyina nim se ya usapon ne ho edodo no ya enti wontimi entonyum na nyonto nkra no ye hunu se woto mu a na ye ya usapon se wapia bonten baako na abusia ba busumi emu ani ena ne lead singer ma mitiwa edane edetoye na enum na Ghana fo kra kyerese obi a wono ena ete ya usapon ho a wodandan no ne ade no ena wadane de ato ebusuya ene se ene yekoda sore yenso a new year ya yesimu ya first month of the year ni manager Kojo Ash enso be breaking news no say ya usapon da ya wansore aside ne yare no ade kodi person e course ma ene ya usapon enkan ho no too much ye ni edi akira yegusu eyemu enhwehwemu na for the meantime ne de ne aba aya arehosem ya eko ede amabusuya ene wo man Ghana ne titiriu ene adwontofo feko ni nyina se ya hwere ya usapon ya onyame ene de ma wono aso ena eje ne ye ka kire abusuya ne ye ka kire wo man ne ye ka kire ya usapon krofo nyina ene se nyame encheche wo mu re na wo mfa ne kra ensi se ne me kan ye se ye ni di nsem ne chebusuya ne be san pie cha babia no ye de beba ababaso mesre se obeja ware acheche sam e wo comment section ho na ye de ma ya usapon ene ne busuya waye ne se wi na fi wo me subscribe button so de acheme ya kai se wo de be on beka ho sa no upload ni tompe wo ne first person ya wo sa ebidi kan aka I need to meet your